Richard Kwasi Ofori Agyeman Boadi wɔ ahoma no so. Chief, good morning. Good morning, Sir John. Ɛte sɛ? Nyame adom. Me ho akyɛ. Nokorɛ. Nokorɛ. Nokorɛ paa sɛ sesei. Sesei menim. Da da bɛ na sɛ wontra office. Na obi abɛhwehwɛ. Eh, yeah, eh, month bi deɛ, December deɛ, ɛm sɛ office no mɛte so kakra. Ae, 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 ae. Nano na Ayi Evans se office a wontena yi no ɔ ɔbɛhwehwɛ bɛ bia na pressure nso bɔ office ɛ party foɔ ɛba office ɛ ɛ ebia na party foɔ bɛ ha wadwen wɔ office nti na antena office. Oh dabi dabi bɛde sɛ ɔmo amba ɔmo amba office kɔ ɔmo bɛ fie sɛ ɛno deɛ. Ɛneɛ Evans wate wayi wano wayi wano. Ɔmo amba office kɔ sɛ ɔmo bɛ fie sɛ ɛno deɛ ɔmo nhyɛ da ɛne ɛne haw biara saa. Na. Ɛna office no nso time bi a yɛbɛkɔ hɔ biara wɔn ba hɔ. I see. Sɛ mewɔ office a ɛno da sɛ mefi office na abɔ 9. Oh okay. Ɛsɛ ɔwɔ time a wɔ time a wonya de ma ɛɛ other issues. Mebaa ne mebaa ne nkɔfo wɔ hɔ and mehwɛ the last person a on leave. Hmm. That is good. Na kyɛ sɛ nnora Before sɛ mɛba ɛnora calls a menya so no, Bantama last week wokɔ hɔ ne ɔmo adwadifoɔ no kɔdi nkɔmmɔ. Ɛna nnora ɛho sɛ wakɔyɛ action, wo ne wo task force no ɛho sɛ moyɛ action, video no ɛne yɛhwɛ wɔ yɛ Facebook page. Is it that ɔmo bae ɛna ɔmo anya space anaasɛ wokaeɛ no ɔmo amfii koraa mfii ta sɛ ɔmo bɛba mpo? Okay. Yo, menkyia ɔtiefo. Ɛɛ yɛkaeɛ no, ade kyeeɛ Wukuada no, kakra baeɛ. But the remaining days deɛ wɔn ansi hɔ koraa. Nti wɔn a wɔbaeɛ no nso, ɛyɛ wɔn nso wɔn ansan follow up aba. Nti ɛm sɛ kaa kwan no mu ana sɛ sɛ momfa cameras na monkɔhwɛ deɛ wɔn a wɔtɔn fish ne nnam no, nnam no ho oil ne nsuo ne ɛɛ yɛwerɛwerɛ fish no ho a ɛka asphalt no so monkɔhwɛ deɛ ɛresɛe no ayɛ. Ɛɛ ɛkuro bɛ na yɛkyekyere no sei? Hmm. Kaa kwan mu, kaa kwan mu. Monkɔhwɛ deɛ wɔn awerɛwerɛ fish ho agu kwan no mu ama no ayɛ. Mantema anim hɔ bɛ ɛyi ɛyi baabi a opposite asɔredan no baabi a wɔsɛ kaa paake na fruitfoɔ no wɔ hɔ no. Nnua bi a nneɛma a ɛyi wɔ ɛmmoa paa. Kaa kwan no mu na ɔmo wɔ ɛne eh Kumasi borɔno te sɛ Bantama ka mmoa paa nkankan ne nyama nyama eh ɛde o. Ɛsɛ wa wohwɛ a. Ahomete. Kyerɛ sɛ obi hyehyɛ fruit na ɔde kɛntɛn asi hɔ na ɔde nwura ne boala wotumi sɛ si hɔ bɛyɛ 10 years na mmoa a ɛwɔ mu no a esi kaa kwan mfimfini no, eh, na na me nkwa mbiri bi. Nti ɔmo a ɔmo baeɛ no a nka na mo ayɛ arrangement ade ama ɔmo wɔ race course, ɔmo amma bio? Ɔmo amma bio. Ei. Ɔmo amma bio. And Sir John, I can assure you that we have so much space ɛwɔ race course ɛne Abinkyi. Race course ne Abinkyi, space ɛwɔ hɔ? Yɛwɔ space wɔ hɔ for trading activity. But ɛmaa no se baabi a yɛwɔ yi deɛ, sɛ nka agya Buronya ɛba yi na nka ɛno ne course ɛno a menyaeɛ, Buronya ɛba yi na nka ma ɔmo kwan na wɔn nka saa asɛm no nkyerɛ wo anaa? Sɛ Sɛ wo nso te radio no so na mo na moyɛ kuro no ni nti sɛ yɛn nyinaa yɛte aseɛ sɛ yɛma ɔmo ntena kaa kwan mu, mempam obi a ɔwɔ pavement so deɛ ɔte kaa kwan mu nti mombie phone lines no sɛ kuro no nyinaa te aseɛ sɛ mombie phone lines no amanfoɔ obiara te aseɛ sɛ mema nipa ntena kaa kwan mu ntɔn adeɛ a meyɛ adwuma ma nipa no bɛyɛ. Obiara te aseɛ sɛ yɛmma obiara mommisa Kumasefoɔ obiara te aseɛ sɛ wɔn a wɔwɔ kaa kwan mu a wɔtɔn adeɛ a meyi wɔn afiri hɔ yi sɛ saa ne yɛpɛ no wɔn ntena kaa kwan mu ntɔn adeɛ a meyɛ adwuma ma amanfoɔ nti saa na obiara pɛ no ansa na madwema ho me na yɛafa no saa. Menyɛ sure sɛ me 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 tiefo etie me ɛbɛ support sɛ amanfoɔ ntena kaa kwan mu nni dwa. Eh, because Sir John, last Friday. Yɛ Nyame mfa yɛ Maame kɛse no na Kwadu Agyema ne yɛ wɔ n'ayi ase. Na afei calls of congestion, traffic, ebi tumi ka kyerɛ me, obi frɛ me, ɔse ofiti Cocoa Board ɛkɔ towards Abinkyi, 2 hours ogyina mu. Two Ne obi hours. afrɛ, yeah, ne obi afrɛ, ah, meekɔ a obi kɔfa ne ma ɛwɔ Ridge School, ofiri Adum SSNIT bɛyɛ 5 o'clock, by 7 na ne ma no da so wɔ Ridge School. Ne And look at the distance between Adum SSNIT and Ridge. Basa no, menim sɛ bi a ɛyɛ pressure amanfoɔ de ba sɛ obi apɛ sɛ obɛdi ne dwa, bi a ɔstart di ne dwa ntɛm so. And this is the month the influx of traders into the Central Business District ɛyi ɛkɔ so. December, ɔmo a ɔmo wɔ nko nko ahodoɔ a ɔmo wɔ capital kakra nyinaa, ɔmo pɛ sɛ ɔmo de bu nnuaba nyinaa, Kumase na ɔmo bɛba, nti nipa no bɛdɔɔso, the cars no nso bɛdɔɔso. Nti sɛ yɛ amanage yɛ street no na nipa a ɛwɔ street no yɛ nneɛma amfiri mu a, ɛkɔ no bɛyɛ choke, ɛkɔ no bɛyɛ I choke. I agree, I agree. Ɛkɔ no bɛyɛ choke da. Ɔmo a ɔmo wɔ businesses ɛwɔ yɛ Central Business District, ɔmo agyegye shop no, the number of nkurɔfoɔ a ɛbɛkɔ wɔn shops mu akɔdi dwuma ɛso bɛte. Nti yɛbɛwie no ne yɛde bu nyame wie, but na ɔmo anya hwee ne yɛasa akɔgyina ɔmo so sɛ yɛkɔ akɔgyegye toɔ. Nti what I want to do ɛne sɛ mepɛ sɛ yɛyɛ nhyehyɛ na ɛkwan no mu da hɔ na wɔn mo nso a wɔn tɔn adeɛ, wɔn agyegye shops a wɔn tua toɔ ma aban, tua toɔ ma KMA no, wɔn nso atumi anya mfasoɔ kakra ɛwɔ saa period yi. That's all I want to do. Na Nti obi nso a ɔreba kurom abɛtɔ adeɛ no, wamene traffic mu tententen ansɛe ne fuel. Ɛnda the whole of the day, obi a ɔbɛka no kɔ wɔ biara ɛkɛ, there was no traffic in Adum. There was no traffic in Adum. Nka Kofoɔ Clinic anim yi baabi abedu na nka there's confusion anim from 3 going, but ɛnda na amba saa. I see. Bɔsɛ fún anim hɔ amba saa, Railway Police Station hɔ amba saa, Otumfo roundabout no so amba saa, Children Hospital roundabout amba saa, MTN roundabout amba saa, baabi a wɔn fa ɛnsɛti wɔn fa kaa ɛkɔtafo amba saa, Komfo Anokye roundabout amba saa, because these are places a the whole of yesterday ne yɛ active wɔ hɔ. I see. Nti amanfoɔ a wɔwɔ pavement so, wonyi obi amfiri pavement so, na mmom ɔmo a ɔmo te kwan no ankasa. Obi biara ɔbɛfrɛ wɔ ɔbɛka kyerɛw sɛ ɔwɔ pavement so ɛna mi kɔsi wɔ yɛ adwuma na apam no bi afiri wɔ saa nipa no, ɔnso Nyame ɔnka no korɛ. Me se meka no baabi a pavement no so na ɔmo wɔ no, mempɛ o, wɔte aseɛ, because ɔwɔ hɔ na pedestrians ɔsɛ ɔmo fa, mempɛ. But wowɔ ka ɔmo sɛ yɛnyina wɔ Central Market. Central Market nso yɛnyɛ wie, mpanyinfoɔ nso sɛ ɛnkyɛnkyɛn so ɛwɔ nafo, nti mate pavement no so memba hɔ, but car kwan mu deɛ, ɛmɛtɔn adeɛ wɔ asphalt so. Eti obi a mɛpam no bia na ɔgyina asphalt so, ɛnyɛ pavement so. I get it now. Yɛnhwɛ Kejetia, Kumasi City Market Limited. Ɛnora me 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 hu sɛ wɔyɛ announcement and we have that video as well, sɛ obiara wɔte baabi a ɛnyɛ ɛhɔ na ɔso ɔtena, and mepɛ sɛ woboa yɛn to outline those areas a woka ho asɛm a bi ɛnnɛ, sɛdeɛ woka no nnora sɛ nnɛ you storm the market. Areas So, bɛn ɛna woka ho asɛm wɔ there are Kejetia? Gate mako mako 14 na ɛwɔ Kejetia. Gate mako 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 14 ɛna ɛwɔ Kejetia. Na saa gate 14 no, broni a ɔyɛ edwa no, ɔyɛ sɛ yɛmfa mu nkɔ wɔn a wɔretɔn adeɛ wɔ hɔ no nkyɛn ne nkɔtɔ adeɛ. Now, Kejetia Wɔn a wɔtɔn adeɛ wɔ hɔ no, wɔbɔ ka paa o. Kanea, yɛkyɛ kanea. Obi wɔ ha a, deɛ ɔyi so ara yɛ fan ne bulb baako na yɛama no 200 cedis a month. Saa nipa korɔ no ara, ɔtua business operating permit ama KMA. Saa nipa korɔ no ara, Kenyatiafoɔ no san gye no service charge. Saa nipa korɔ no ara, ɔtua tax ama GRA. Nti ɛdeɛn nko ara na ɔretɔn a bosome ɔretuatua ka bebree saa? Nti sɛ ɛkɔba sɛ adeɛ no a nipa no de si dwa no mu a ɔretua toɔ ma KMA, ɔretua toɔ ma KCML, ɔretua toɔ ma GRA, saa adeɛ korɔ no a ɔno wagye toɔ, wagye store, ɔretua premium ama KMA, Saa adeɛ no a ɔretɔn no, obi ntuaa saa sika no mu biara bi. Waba abɛtena kwaam na ɔretɔn adeɛ. Nti ɔno a yɛregye saa sika wei nyinaa firi ne hɔ no, ɔnnya customers ma wɔntɔn adeɛ a, ɛyɛ. Yɛyɔ. Na wɔn no, wɔfiri he? Ɛɛm, me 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 ti mehu wɔn sɛ Ɔmo yɛ squatters and ɔmo yɛ illegal occupants of walkway nti na mese obiara mfiri hɔ nom. Baabi a ɔmo firi deɛ me mennim. Me Nti me mese me ɔmo. me me busa wei because sɛ kɛgye tia yi wɔ nkurɔfoɔ wɔ hɔ ɔmo ɔmo hwɛ day to day administration of the facility nti ɛna ma me busa sɛ ɔmo firi he no. Ah, baabi a ɔmo firi deɛ mentumi nkyɛ but deɛ menim ne sɛ ɔmo aba abɛtena kwan mu. Ɛnni kwan sɛ ɔmo tena kwan mu. Enti adwadifoɔ, traders unions, no meka Nana Prɛmpɛ mo pressure a wɔde ma me wɔ ho a, and I agree with them. Me ne wɔn yɛ adwen. Yɛabɛgyegye store, yɛatua ka, yɛtua sika ahodoɔ de ma mo, na montumi mmɔ yɛn ho ban ma yɛadetɔn deɛ nkɔ so. Na mobɛkɔ akɔfa nkurɔfoɔ aba abɛtwa ho ahyia ama ne wɔn nso ntua hwee deɛ a, kuro bɛn no? Enti ɛno da. Maka no sɛ ɛnnɛ mo obiara mma entry point of anywhere in Kenyisia. And anɔpa yi meyɛ sure sɛ ɔmo a comply. Wɔn comply deɛ a yɛba a yɛbɛsesa wɔn nneɛma. Na mete sɛ woka sɛ sɛ obi agye sika sɛ wɔde rebrɛ wo ayi chief executive a nipa no nkɔgye n'adeɛ because Wonsoma obiara sɛ That is ɔmmɛgye what I sika. hear, that is what I hear sɛ ɛyɛ a na yɛse o wɔn a wɔwɔ hɔ no wɔn agyegye sika, yɛse o mayor no ɔbaeɛ no yɛn nkɔkyea no, yɛakɔ yɛn sɛ ah sometimes obi no ade na ɔtɔn no nyinaa sɛ John ne capital ɛmbo 5,000 ɛno koraa no ɔsan kɔɔ bank ɛkɔgyee loan ɛna yɛde ama no nti m'adwene bɛyɛ adwuma sɛ obi a ne capital ɛndu 5,000 na menim sɛ wakɔgye loan. Mesan ka sɛ, Yɛnkɔgye saa nipa no sika mbrɛ me. And I hear those rumours, oh, yɛkɔhu mayor, yɛkɔyɛ sei. Me na meka sɛ, obiara mfa biribiara mbrɛ me, obiara mfa biribiara nso mbrɛ me. No, mempɛ saa sika no. Me, wokɔgyegye mmɔborɔfoɔ sika na wode yɛ yei a, ɛyɛ nnome na wotɔn firi Awurade hɔ de ama wo ho. Mewɔ mma, mengye wɔn a wɔhia mmoa sika mfa nto no, na nnome nkɔ me mma so. Mahu sɛ Kumasi Youth Association wɔatwerɛ krataa bi signed by wɔn General Secretary Kwabena Frimpong na ɛyɛ press release deɛ but wohwɛ sɛdeɛ wohwɛ content no a na kyerɛ sɛ wɔn address to you. Dear Ɔmo yɛ Richard, dɛn? ɔmo addresse saa release no to you. Ɔmo asɛm ne sɛn? Ɔmo asɛm ne sɛ baabi a yɛaduru yi, they agree that yes, kuro mu ayɛ choked sɛdeɛ woreka yi, but one, ɔmo se adopt a human face strategy because yɛrewura festive season mu nti nka saa nhyehyɛeɛ wei nyinaa no, eh, nka fa w'ani to Wei yɛ krataa a wɔatwerɛ na merekan. Ɛno na meka sɛ, Sir John, me menni haw o. Me meyɛ ɔman no dwumayɛni. Enti deɛ wɔde baeɛ yi, wo nso fa to Kumasefoɔ anim. Mentena dɛm, ɛkwan no ntwoke. Mopɛ no saa, na mayɛ. Ɛkwan no twetwe a, me meba a, polisi moto bɛdi m'anim aba. Mɛkɔ. Wote aseɛ? Yes. Aha, enti me deɛ mopɛ no mɛyɛ no, enti fa to Kumasefoɔ anim. Deɛ mmeranteɛ no atwerɛ aba no sɛ memma yɛnni Buronya nwie ansa ne yɛapam nnipa no afiri hɔ no, mote aseɛ a? Mo nyinaa, yɛn nyinaa yɛn share ideas. Yɛhu light, Kumasefoɔ nyinaa nso. Sɛ obiara te aseɛ sɛ yɛma wɔn nyinaa ntena kuro no mu a, ade kye na wo radio presenter ni, sɛ wokɔ kurom na wokɔka sɛ ɛkwan no atwoki na wo na wokae krataa wei kyerɛɛ me a, sɛ ne Nyame atua wo ka. Ei, Zuba, ɛno no, me me deɛ ana? Daabi o, deɛ mepa akyerɛ ne sɛ, sɛ obi ka sɛ obi te kaa kwan kaa kwan mu, ɛnyɛ sɛ ɔte pavement so, bere na du, nnipa dodoɔ bɛba kuro no mu, nti meyi wɔn afiri hɔ sɛdeɛ nnipa bɛba kuro no mu no, wɔn ho nkyere wɔn. Na sɛ obi se memfaa human face na mede yɛ, nti memfa human face nyɛ. Ɛna mese yɛn nyinaa yɛndwene ho. Sɛ yɛdwene ho na yɛsi agyinaeɛ sɛ obiara nto ekuro no tokua a, wobɛbisa me. Mm, I get you. Sɛ yɛn nyinaa na agye atom sɛ obiara nto adeɛ wɔ kaa kwan mu, ɛnyɛ saa? Yɛn nyinaa gye tom sɛ obiara nto adeɛ wɔ kaa kwan mu a, na mehwɛ mo. Enti bisa manfoɔ no. Because menim human face a ɛsen sɛ wogyina kaa kwan mu na maba hɔ na maka akyerɛ wo sɛ firi hɔ na makyerɛ wo sɛ bra ha na mama wo mmerɛ na woanni so na maba na maka kyerɛ sɛ kaa kwan mu na wogyina hɔ. Human face bɛn na ɛsen saa? Sɛ maba na maka kyerɛ sɛ wogyina kwan mu aha a wogyina ha memma wo nnyina, bra ha na memfa wo nkɔ hɔ na woamfi na maba na mese enti nnansa yi maame yi a kaa twi faa ne so wɔ Dɔkta Mensah no na ɛyɛ mo fɛ wɔ kaa kwan mu na ɛyɛ mo fɛ. Enti ade bɛ abere bi a agye sɛ ɛsan si ma nnipa wu ansa na yɛn nyansa aba. Na It yɛwu a shouldn't, it shouldn't be. yɛakɔbisa It sɛ shouldn't be. yɛakɔbisa sɛ na mpanyinfoɔ wɔ kuro no mu. It shouldn't be. Me ara mehwɛ wo kasa koraa no a, mehu sɛ woatea, woashoute ara ma wo nne koraa ɛyɛ afam. But, but, Enti but, sɛ but, John, yeah. adeɛ no nyinaa ne sɛ yɛn nyinaa yɛmfa nkɔ adwendwen. Me me deɛ meyɛ ɔman somfo. Deɛ wɔka no menni haw o. Deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ, sɛ yɛn mu obiara antra kwan mu a na ɔho ade a, fa to Kumasefoɔ anim. Wɔka sɛ yɛnyɛ no saa a, yɛbɛyɛ no saa. Ɛno, sɛ bere yɛn, woba adum na wo kaa no nkɔ a, wontumi mmɔ me soboɔ. Wontumi nka sɛ panin wɔ kurom, because yɛn nyinaa na yɛate aseɛ sɛ yɛretra kaa kwan mu atɔn adeɛ. Obi mmɔ obi soboɔ. But sɛ yɛwie wei nyinaa no a, wokɔ wie, wokɔyɛɛ Bantam adeɛ yi, yɛbɛka sɛ anɔpa bi a kɔhwɛ w'akyi. Wobɛwie Kanyati a, kɔhwɛ w'akyi. Because wofiri ha, wodane ho afiri ha ne sɛ yɛsaa de nneɛma yi ba. What is the plan to sustain saa dwumadi a wodi? Ɛnti na maka kyerɛ sɛ December wei mentena dɛm because deɛ woka no ɛyɛ nokorɛ. Me megyina hɔ a Me nkurɔfoɔ no a ɛhwɛ kuro mu no, wɔn ahokeka yɛ soronko, ɛna mefiri hɔ nso a, wɔn ahokeka ɛno nso yɛ soronko. Mba sɛ wate aseɛ? Yes. Aha, enti na mepɛ sɛ meyɛ hɔ bi no. Because wobɛfiri hɔ koraa wobɛgya nipa fɔ wɔ hɔ, wobɛsɛe ne wo ho bɛba in some 10 minutes. Na kwan no saa choke, but you have four city guards there, you have police there. Wate aseɛ? Yɛ police dɛ ɛno da me I thought sɛ apolisifo a wɔn wɔ children hospital run about no so na ɔsɛ nka wɔn ani wu sɛ metwe me ho na apolisifo wɔn gyina hɔ a na ɛkwan no atɔki yi me ba ɛba bɛnyare traffic a na ɛkɔ ba apolisifo bɛyɛ fɔ ɛyɛ mi gya nsɛm ma wɔn sɛ me me ba hɔ a ɛkwan no mu da hɔ ba wo polisi ni a wohyɛ atare a ɔwɔ sɛ nnipa hu a yɛsuro no, wo gyina hɔ a na ɛkwan no atwuki. Ɛyɛ me wuo. Ɛno nti na me se this month nyinaa I want to be on the field. For the entire month, Zuba will be on the field. That is good. Ayi, Dr. Samuel Afriyie se ɔkyea wo na ɔse Alaba nso no ɛnora ɔne me ama ɔfa PV ɛkɔ hɔ. Na Alaba nso nyɛ asɛm ketewa. Ɛyɛ nokorɛ, ɛno da anwummerɛ metena office no, I have people from Alaba. Ɔmo a wɔtɔn adeɛ wɔ Alaba a wɔde krataa brɛ me no da, they want me to come there. Ɔmo pɛ sɛ woba hɔ. Ɔte ɛɛ nkurɔfoɔ a wɔtɔn adeɛ wɔ Alaba ɛne da mede wɔde krataa, mewɔ krataa a nkurɔfoɔ a ɛtɔn adeɛ wɔ Alaba ɛno mu bi nso feel sɛ sibi a ɛhɔ no si kɔ no bɔ sɛ meba hɔ nti yɛbɛkɔ hɔ. Nti Alabafoɔ nso nhwɛ w'anim. Yeah, ne nyinaa yɛ fɛ. Deɛ mo mpɛ nkrataa a mokɛ ne krataa a mokyerɛ monkenkan ɛne nsɛnkraeɛ a yɛgye tom. Yɛn nyinaa gye tom sɛ obi a ɔte kaa kwan bi yɛnyi no mfiri hɔ. Anaasɛ yɛpɛ sɛ yɛtɔn adeɛ wɔ kaa kwan mu. Anɔpa me Ɛno no me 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 ɛyɛ sɛdeɛ woka me ne m'atiefoɔ ɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Na ɛyɛ deɛ Kumasefoɔ pɛ no na yɛbɛyɛ. I get it. Ken ma Me ma deɛ sɛ menya nka menya a yɛnyɛ deɛ ɛbɛboa ama wɔn a wɔde wɔn sika ahyɛ businesses ne ɛhɔ bɛbɔ ban na yɛn nso a yɛbɛkɔ kurom akɔpɛ nneɛma atɔn yɛnsɛ mmerɛ bebree ɛwɔ saa ɛberɛ a yɛwɔ mu. Apart from adwadifoɔ no, yɛbɛhu transport so so sector deɛ anaa? Yɛbɛhu biribi saa wɔ hɔ? Apart from adwadifoɔ deɛ a wɔyɛ ho adwuma yi, yɛbɛhu transport sector hɔ nso so deɛ, action bi a ɛbɛtake ma ayi station stations a nkurɔfoɔ acreate ɛwɔ Central Business District ni mu a ɛno nso ama congestion aba no, yɛbɛhu biribi wɔ hɔ anim anim yɛ? Ɛno ɛyɛ ne nyinaa ka ho. Ɛno ɛyɛ ne nyinaa ka ho. And wonim asɛm baako wɔ ɛɛ yɛfrɛ wɔ sɛ Dr. Akufoɔ clinic hɔ intersection na ɛwɔ hɔ no, nkurɔfoɔ a wɔgyina hɔ na wɔpɛ Santase, wɔn kɔ ne ne sɛ na mekɔ sɛ ɛhɔ yɛ wɔn station, and me I had an elderly person come to complain sɛ ɛhɔ yɛ station a asɛ megu station station wɔ kaa kwan. Meanwhile, there was Santase station wɔ SD kaa a mɛkɔ PZ hɔ no. Wate ase? Nti sometimes the people are also the problem. Right. Chief, maame maame nfa wo nsi ha. Me me am kasa nyinaa kyerɛ sɛ ne nso so menyɛ sure sɛ. Ade ase. Yes. Ade ase. Yes. Yɛbɛdi w'akyi. Yɛda ase. Thank you very much. Mate, mese meda ase. Yes, Richard Kwasi Ofori Boadi Agyeman. Yes, Mayor de ma KMA ɛna ɔte ne nka no. Nti ɛno yɛ ɛhɔ ɛdeɛ ɛno no. Na asɛm yi ɛyɛ asɛm a Zuba ebisa. And some people on our Facebook page also commenting. Zuba se ɛyɛ wɔn a wɔte pave, wɔte ɛkwan mu ɛna oyi wɔn nyɛ pavement so.